Abusuafoɔ ne adɔfonom, Tuma GH na w'ani gu so a worehwɛ na Ghana Wahala dwumadie na ɛbrɛ aso sɛ mo somfo, mo nuabaa Akua Sikapa mede ɛbɛsom na Tuma deɛ da ne da yɛka sɛ we are your number one loyal and credible channel yɛwɔ hɔ de ma mo aberɛ ne aberɛ biara na ɛnnɛ nnada na yɛn mampanyin His Excellency Nana Dankwa Akuffo Addo wɔde yɛ nation address ɛbɛbɛto ɛyɛ edwa kyɛsɛ ɔbɛ address the nation no ɛfa ɛyɛ covid 19 nnoɔma a kyɛsɛ ɛkɔ numbers no a ɛkɔ ɛyɛ ɛso nhyehyɛeɛ a yɛbɛtumi ayɛ ɛde aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yareɛ no ɛntumi nti ɛyɛ atese sɛdeɛ aman hodoɔ ɛso ɛdeɛ no nso so ɛdi ɛyɛ atese ama kyɛsɛ dodoɔ no ara akɔ lockdown ne deɛ ɛkeka ɛyɛ ɛho ɛno mu no. Na ɛno na kyerɛ sɛ ban of yɛ social gatherings no san so kɔ so ebiem, funerals ɛna ebiem nso ɛyɛ clubs ne pubs ne deɛ ɛkeka ɛyɛ ho. Na wɔde ne nsɛm no to dwa ɛwieɛ a wɔde saa restrictions wei nyinaa agu ɛyɛ akwan mu ɛkyerɛ sɛ ɛnni kwan sɛ Ghanafoɔ seesei ayie no sɛdeɛ ɛnkane na yɛyɛ no no sɛ mokɔ a nnipa bɛyɛ 25 no ɛhɛn saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛnkɔ ɛyɛ so ayie kɛseɛ sɛ yɛsi nkonnwa na nkurɔfoɔ de wɔn ho twitwi nkurɔfoɔ, yɛkɔ pubs, nkurɔfoɔ nom nsa, ɛyɛ nnoɔma a ɛnsɛ mfata, birthday parties ne deɛ ɛkeka ho no nyinaa no, kyerɛ sɛ ɛho nhia, na ɛno ka ho bi na covid 19 no ɛredi ɛyɛ atɛsi anaasɛ ɛregye ntrɛnee, enti sɛ yɛbɛtumi asan go back to nhyehyɛeɛ a wɔde gu akwan mu nkane no time a yareɛ no baeɛ na ɛtumi boa yɛn tetee numbers no so no, Sɛ yɛbɛkɔ back deɛ a, ɛbɛboa. Na ɛno na ama ɛnnɛ da yi, yɛn paapa a ɔno nso so ne din de ɛyɛ Franklin Cudjoe, waba abɔnten de nsɛm bi abɛto ɛyɛ dwa a wɔrebisa yɛn mampanyin nsɛmfua mmienu mmiɛnsa bi ɛfa ne nhyehyɛeɛ no ho, sɛ funerals, ɛyɛ wedding ne deɛ ɛkeka ɛyɛ ɛho no. Ne nsɛm a ɔde to dwa no, abusuafo, ne Facebook post no so no, sei na wɔtwerɛ no, ɔse. Funerals and weddings ban but churches and mosques continue to operate but where are the funerals and wedding first held wei ɛne ɛyɛ ne nsɛm a wɔde reto dwa wɔbusa mampanyin sɛ ɛɛ sɛsei ayie ɛne awadeɛ ɛho nhyehyɛeɛ sɛ pubs ne ayi ne deɛ ɛno deɛ onim sɛ ɛno deɛ ɛyɛ close a ɔyɛ okay but sɛ ɛba no ayie ne weddings a Ayie, ɛhefa na yɛyɛ no? Ɛna sɛ obi bɛware a, ɛhefa na mostly no ayɛ a na dodoɔ no ara ware? Sɛ obi ware a, ɛyɛ asɔre dɛm? Obi ɛreware a, ɛyɛ dɛn, hyiadan mu na kyerɛ sɛ wɔn hyia, ɛyɛ dɛn, ɛyɛ wɔn amammerɛ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Ayie koraa mpo no, ayɛ a na ebinom nso so de kɔ nsɔre dan mu na ɛkɔkɔ yɛ ɛyɛ ayie no. Ɛno nti, wɔbisa yɛn manpanin sɛ, wɔreka sɛ wedding ne funerals nyɛ adwuma no, Na ebiem nsɔre ne mosque ɛba operate no na neɛ asɔre no operate no ɛyɛ den a obi bɛware wɔ asɔre dɛm hɔ because nipa no ɔkɔ asɔre nko ara deɛ a ɛberɛ so sɛ ɔpɛ sɛ wɔware a ɛyɛ asɔre dɛm hɔ ɛna wɔbɛwareɛ enti na ne ban no a waban no ɛyɛ funerals ɛne ɛyɛ wedding no wɔ ɔnte ɛyɛ aseɛ yie. Na wɔde ne nsɛm no too dwa na dodoɔ no ara nso so reka sɛ ampa deɛ ɛyɛ Mister Franklin Cudjoe de to dwa no asɛ nokorɛ bi wɔ mu anaasɛ nyansa bi wɔ mu kakra because nipa no sɛ wɔma no akwanya sɛ wɔnkɔ asɔre deɛ a adɛn nti na ne wedding aduru soɔ deɛ wɔntumi nyɛ ne wedding no Ne nyinaa ɛyɛ asɔredɛm hɔ nom a na wɔbɛyɛ no, enti sɛ mampanyin ɛɛbane deɛ a, ɛneɛ na wɔɔbane a, wɔnbane nduru ɛyɛ mpɛmpɛsoɔ bi na yɛhu sɛ asɔre ɛnkɔ, because asɔre rekɔ paa na wobɛka sɛ nipa no wɔnni kwan sɛ wɔyɛ ne wedding deɛ a, ɛneɛ na ɛnyɛ adeɛ sɛ obiara ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛte aseɛ, anaasɛ mosque ɛɛ Muslimfoɔ bɛkɔ mosque akɔ akɔ akɔsom wɔn Allah na wɔnka sɛ ɛɛ awule aba, nipa no wɔntumi nkɔ nkɔ nkɔyɛ deɛ a, ɛneɛ na ɛno no wɔnhu mfasodeɛ bi a ɛwɔ so. Ɛna ebinom nso so, ebinom ka sɛ, Dabi, asɔre deɛ, ɛyɛ den ara nhyehyɛeɛ no, yɛbɛtumi adi so. Wedding, nipa no ɔfiri he he na waba, wontumi nhyɛ no sɛ kyenkyen ara kye. Asɔredɛm hɔnom no ara na wɔnya no, obi wɔ hɔnom a ɔpɛ garden wedding, obi wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ wedding no ɔbɛpɛ petee mu anaa baabi na ayɛ no, nipadɔm ne ne ho nkorɔfoɔ a ɛbɛkɔ wedding no ase no, Ɛdɔɔso. Ɛno nti no, sɛ mampanyin de ban ato funeral, wedding, pubs, club ne deɛ ɛkeka ɛyɛ ɛho so a, wɔdi sɛ wɔyɛ. Deɛ ɛhia ne sɛ asɔre no bɛdi nhyehyɛeɛ so na neɛ weddings biara no wɔn mposponde anaasɛ wɔn ntu mfa nhyɛ da anaa wɔn ntwentwɛn ɛyɛ ɛso sɛ yadeɛ no ano brɛ ɛyɛ ase a na ɛno deɛ wɔn de wɔn wedding no ahyehyɛ ɛyɛ ɛso. Na abusuafoɔ. Wohwɛ ɛyɛ nsɛmbusa a Mister Franklin Cudjoe de ato ɛyɛ edwa no a, wo ne no yɛ adwen wɔ ho sɛ mampanyin ban no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma because obi kɔ asɔre paa deɛ a wontumi restrict no sɛ woma no nyɛ ɛyɛ n'ayeforɔ, ɛno nti no mampanyin mmra abɔnten na ɛneɛ wo nsa mmɛyɛ nsakraeɛ no biom anaasɛ wo nso so w'adwenkyerɛ ɛfa nsɛm no ho. Ɛno ɛyɛ sɛn? Fa bra yi ɛwɔ Tuma GH yɛ comment section na mekae mo biom nso sɛ like yɛ videos na share ɛwɔ all the social media platform ɛso. Sɛ wo nsubscribe yɛn nso so a subscribe na mia adɔma no ɛso ɛsiane sɛ ɛno ɛna ɛbɛboa na sɛ yɛ upload video bi a wo nso woatumi anya notification na wo nso woatumi ayɛ dɛn ahyɛ ɛde ama afoforo. Follow yɛn ɛwɔ yɛ IG page ɛne yɛ Twitter page so at Tuma GH underscore ɛɛ Facebook nso ɛyɛ Tuma GH. Ɛkris Kapaa ɛne me din aha. Ɛna ɛberɛ ɛbɛma me kwan ama mede dwumadie no asi. Dasɛnɛ yɛbɛsan adi ahyia bio makra mo. Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ne yɛnhwɛ Too Much G8. Too Much G8, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm more fire.